nhyira ne asempa so a yɛde ɛbrɛ na yɛkɔ ensɛm foforo mu a Penimpa wada posi sadoma no ewo omaiga ne mu Inspector General Police yewra Dr. George Akufu Dåmpåre wano ena ne Ghanafo ekasei ne nkasai wato sankrai efri otimantem mu ena wade ma Ghanafo wase Ghanafo nta nachi no omuma ni munya du na aposifo a wada no omo woyenkate bone no aba befra enkate pa no wonyi yi wo mu nyina emfiri mu sebe ya posi adwuma no enim beba nyam no watumi ya adwuma pa Ediasum Ghanafo wade nanu nansa ena ekoprobo ewo otimantemu na wonam saa kwan no so ehia nananom hemfo nananom okabie wo mu ene asenkafo nkabom kwa wodo ewo mantam no mu a wade ato omanim se yekan aposifo ho hia ma oman ne pa afrise wo mu ene bo enkwane agapade ho ban nanso enipa binma ye wo mu dua broni eno aboye mo nkate bone aba be frafra nkate pam enti abre bia abre aposi adwuma no ebinom ye adwuma pa ese ni manyam baba tadwuma no ho ama watimi abo nkwane agapade ho ban hwese nkrofo bedi mraso no no omo nso de wo mo erege ese high life sa enti wase se Ghanafo de eta na chide a sa posifo ni nyina no wo betwetwe mu nyina afiri mu maako ama wasone so na beka posifo a wo mo akoma pa no omani gi adwuma no so obaye adwuma asom Ghanafo no se be ya Ghanafo nso be hunu posi adwuma ayefo no wo mo so emfaso Minu ane kaye no se wanti a bi wasoni wani na hwede esisi dada no nsanso aba ene ni padodo a yachi om kono bo nsi ani abre nti ye ba ye se oye mampa oman ni papa ye ne wa fa yonko oye oman ni boni a ye ne oti ado ahomaso na ado ahomaso ye ne betima tana so ansa na waba aba na so aye man he na betena mu kama kuma ntom yam nti ye ba be hye mu nkran se ye ne mu na wo ho ekosi ye se ye because police ye ni pani be free police in the wo ye be hye nema godrum pempenso a yen ye kokra na nipa no mbeba na mba be ye dwuma no ombebo homodin sen ye IGP ansan fanano ensi hwa woto aso ene wo chese ye kasa posifo no ebinye a ye pe kwan atwetwe o mafiri mu no ene wotu okrafo no otumoma ne sofo efrise se kokrokro ni gyaye a kekra nso be gyan omanfo nan kasa nso esefata se wotumi ehunu mra na wodi mra so wose wodi mra so de a ene wonso be hunu se aposifo na papafo no opeso ye adwuma no wo mo so de sompa ebeba ne se omanfo no so wamadwene se womu ni mra so beka mra na to watiatia so a eno na ma kwan ema posifo afonfo ni bi no sebe etumi ye de womu pe ede kire womu enti abra womu ehwe se obenya posifo papa ama o mabeso womu nso manfo no nso fanhye omadwene mu se emra so die no eyomamba pa bia se de se wudi mra so sebe ya bibia betumi akonkan e wo man na atimu no dise musu wa na muni mo bi o yesa nema mo ko pan so pese na me ni kan no wa nyina ma obi o ba be fa o se de bi ni obi kan but mo ma ye nya ku frustrum ko a ye betimi di aye nema e be ma ya fra bo ko na ni ye be me ye ni anda ho ye ti ma bo ye ba ye hu ban ni ye bu na ma ye be me ye ni anda ho de na bu ko so bi ko so na se e twa ma twa ba so no mo twa no ma twa ye be me ye ni anda ho you want to go on into a Yaparmuma, then a bear, or may have a penny, if a sea of Mamma in Francesca. Ya must have a cassette. You have 1 white lady, say, you can have one, and the other day, put a moon train of good. You must put 1 white lady, put a moon train, number 8, Mohammed, Master, then you better come back. IGP Dr. George Akufu Dåmpåre ena wote so kasara wotim se ne kasa na no mre esen ne action na okitwa no pompa action pa ano de eto a edi ewu enso so ne kasa ne de dafom din se de mpene se enso onwunu mfa nipa jinso osie no enso osie mfa nipa jinso onwunu sa pepepe na ansa na wode na no din se mo enyina beto dwa no na adese a wonom so wo otimantam num ya wotwa si aye esi ano no wo madin kan abubobu
bobɔ nneɛma bi a ɛha wɔn adwene ɛwɔ mpɔtam wɔ a ebi wɔkyɛ sɛ bi yɛ ɛne ɔse barricade barriers yɛ wɔ ntam hɔ deɛ ɛnyɛ sɛm ketewa dɔɔso dodo afei nso so ba nipa a yɛtete wɔn mo nipa a yɛkyere wɔn mo sie kidnapping ne nyinaa yɛ adeɛ a no ɔse ɛha wɔn mo nso a wɔde to IGP anim sɛ ne nyinaa nso no wɔnhwɛ na wɔntu so anamo ɛma wɔn. Ozi for no, Omonos, Yamantam no Esso, Yonkrophobi, Gruning Crassi, Omodam, and Sambaha, and Yasanketua, and Yabes, Penimpa, Atuana Baiji, Ometre police station of mine. Now, and son of a Bananzono, the say, any Adai, Ngazam, the higher cottes, Yan Yabo Modin, yes, and Yemena, Sasa Sia Yato, Yawasa Septama, the Echiro, see cottes ma opposite for no, the B, and Yabes, Wabai. Tunenim on Jose, over Modin Apma Cotes, Tonya Bear Puss Bomba, Benya Baby Atan. Okay, I Nancy, but a little Obeko, San, do that you don't so my test, speed round when I say, new friend bumping. Fata say, and one because my experience did that. But so the who is a hand my Centenia Medical. Accident VSC one, Jenya Minko, because of say police for the year, Omoko, yeah, Bariano. Wrong place. It's rese on this cotes abaya ha na aboye. Damachua, police go and a call. We say we want to see, and I'm sorry, stations in how we start to Congo. Nananom hemfo ene adese a won mo otimantem mu won so akomaso ade ya wo hia se IGP ene ne dom eyedebo mantam no ena wote se won so esen mu gu hono ene yemfi otimantem na yensamra nkramantam na nkramantam de ene abrafo kese ena asie nkramantam empanimfo amanyomu nananom hemfo wato abese no adani a kanin nkramantam soafo won monyamfo Ishmael Ashite papai ene ya woni a amanyosemu dibra wodwo posu wagibia odimu akotene wabeye mrahye badwani temanfotemu ho ene wosabeye enkramantem soafo chairman so wadibida na anu ya akora waye posters yanko wosape chairman MPP amanyokuo no mu ade ankoche yete abra wosemu a yeso woni monyamfo Ishmael Ashite Abusio da ya wansode na abra wusemi baye ene anwinti ne akukudam ye wo amanyosemu ya konsem abode ama ene abusia no anhyehyɛ yemu no na wotweda ye bose wadi awie na nei abusia no ato santen mampani dada dwonejekum kofo wakone naso mampani abedi ache Dr. Muhammadu Baumia enso wadu ne naso wokɔ ye bonante sie ne nsem abode twudwane sɛ wopani yaka manyomu a eni abakɔ sɛ mbɛtwere wɔn kran no ayi ne dia firimu na kyɛ sɛ onipa koro wahyɛ da sɛ wudi aboro mne mmɔden mu a wabɔ ne adwuma a wayɛ no sɛ nɛ wadi ako atɔ a na mpanimfo ntumi anya yie no wabra akuku da mu ati sɛ wɔn mɛbɔ wa mane ntinie video da Facebook ani YouTube mampani da dwene yekum kofo ɛna tie adwam wo ɛna busua no wakɔ ne naso no wokodu ye no ensɛm a wodwankyani a wɔda committee no ano ɛde twudwa no ebi enie. So, Excellency, I don't want to speak in parables. We are here, the two families, that's the actual family and the political family here, to raise you up, to find time to come and celebrate the funeral of Shchte, which will be held in Tema on the 7th, which is a holiday, and that is why Nanado chose that day, that it will afford everybody the chance to participate in the funeral of Ishmael and Ashite. Your Excellency, I think